Mama watching more kwaba Adom TV Badwam dwumadie no so bra ye de nnwuma jeje wa free no num empa mu ho se Badwam na bedru sabre ye kase no na ne bra so se wotibie nsam no do so na etodwa wo mu bi ya wo betini na grat se nka be ya free SHS bill no de aban monsensen wonchiremu me de bebro na fe ya bwara ye nsam foforo mu ye civil society organizations alliance and so kruchire niema hudo numu a wodi ama amanyofo so wonye na obi amfa nhye ne manifesto mu na wonyina no so na onhunu ne a obetumi aya abo mai eno ne nsem bi na no pay mere bro Adom TV Badwam kase wo hwe me live on Facebook/Adom TV Extra Go TV channel no ye 119 and a DSTV channel no ye 280 wo YouTube a wadaro ma search Adom TV Tube and na obadomonline.com so ansem ni nyina wo ho medin de afia amankwa tamaklo Hafiani de nsam no sade nchemote eni National Association of Graduate Teachers na grate se eni manimi ye ipa de free SHS bill na ban edwene ho no ko mo nsensen kakra ura Angel Kabunu ya wona na president kire se mpanimfo ene akyerɛkyerɛfo ne tichu ne nagrat eni nkomo bi anhia wo ho na yedi ko parliament debe na wo bill no hwamu na tena ase edi san hihye no ebaaye hwan na omoye consultation before you cancel ba be free senior high school law as a consultation eba any way we yenim hwe so ye hwe sana yes no ya education reforms wo omamu from Kwame Nkrumah abreso ebedu President Kufuor abreso so kaya President Kufuor time kana ono seti bibi e friend anamoa committee anamoa committee e call round ejiji amanfo contribution kai anamoa omu wie ya na anamoa committee e presenting report omu presenting report na president any white paper e two report no so a honors our report no call parliament for deliberations. So you see the process. The Jobo Committee, yes, every education reform no process yeah. So we know a process bay and a di bill a parliament. And train sa bill now among the parliament no the government should suspend it. Now the government has suspended so you can't share education Convener Bako ya wono Civil Society Organizations Alliance ya Dr. Steve Mantiao dene won agidi yes eniema hudo numbi eye nhihye na wono mo akruchire ede ama parties no wonye na wonfa enhye wo manifesto no emu na entwemu Ghana eniema bensa na womo ede ama womo eye upstream downstream petroleum and gas sector and forestry, environment, and climate change, mining, anti-corruption, and yama hudoyi, and omodiama won so one yet na winina so, and far and she share one more and yama. Se kwabase muba kukra be man penny, and let me abwa amiakuyanim so my. Na yedie yachire yadwen. Na yemuaya yenye free political parties ahoro ni nyina ne se ometie ne asopem. Wo de bekwa adwendwen mu na de ometimi de aye adwuma no. Womo de beye adwuma e de ahye wo manifesto mu nti ye watwen ye mu se manifesto no ebetodwa ye nyina ye be bia kan na ya hwe the extent a wo mo eye bosha wo mo hye no womo de aye adwuma na empo no enso ho ara niema e wo manifesto no mu a ye nije ho no ye bebo hu de euro ama Ghana fo nyina ate se na be a wo to aba na when you be asheso to abana ama party A or party B. Convener Bako no nso eka CSO alliance fo hu chekwadwo yamwa enso ede nsem sei ena tudwa. Yes aka say ye gold ya yetui. Ekwan fa so yetu no nenye. Efisi amakwa me ye sensize, ye say afuo, ye say nsuo, ye say koko, ye say enema bebre. Enti I was say ye hihye regularization, ye regularizing. Yan put nke benya enka yenja obi ama obi ankotu fango no gold no na yen mamra ne nya adwuma ansana
ye be ya because any mama man bi a omutu gold so omuye ni ye nti ye ka se ni ye ye betima ni afi so eni kwan se enhwe animu se obi ya amanyoni a na ye ma ne kwan na okotu gold ya na eja yɛtoa so na Ghana Cocoa Board mpanimfoɔ ayɛ ne sɛ cocoa akuafoɔ bɛsɛ 796,000 wɔde wɔn ba bɛto ɛyɛ pension scheme so na atumi aboa na wɔn so wɔn daakye ne wɔn mama nso asi wɔn mu yie nti we no wɔn ne wɔn mu ɛsɛfata bia wɔ cocoa ho nsɛm bia no ahyia kasamafoɔ de ma Cocoa Board yɛ fifi boafo wɔkyerɛ mu sɛ we no wɔn ɛba bɛhyɛ aseɛ ayɛ ne kakra hwɛ sebe ye senye ye o how bi ewo mu na fe wo mo siesie mia ne bi ye ni odi ase takwa ene wasa ekropon a July 15th wo hyase fi ase se ye te won because we say pension hye de ye nteto nipa na oye adwuma no ye te no na adwuma wura no enso de bi asoso nti akuafo no asodie ne se utua 5% kuku bi a obeton no ohanche mu enum na watua nanso hyehyɛ no bra ye show edin no akuafo bi ma yete ase sɛ susu ampa sɛ emra ne sɛ anye bia na so utua 5% no esan sɛ bia ne mfie kwanim ananso mpo so kwan sɛ de ɔhyehyɛ na brabɔ no ɔpɛsɛ ne pension no etumi ye duma no enti bi ɔno de 5% no obetua ma na bro san sɛ dodo a obetua no ɛno na bɛkyerɛ de obenya san sɛ wabɔ mu na kyerɛ wado ɛno sɛ sunti no saa dipakro no sɛ de ɔkyerɛ sɛ yɛnte no efri saa hyehyɛ bra ye kumi no odo kuku kwa na yatew na Cocoa Board chefa no ɔde aka ho na sika ne ho totoe ekoso na de tie ni yeyi mansini miensa de asi ho sɛ ɛhɔ ne de fi ase de enti a de saa mansini miensa efi ase ne sɛ on sɛ bibi a wo ye bia no we ye fidie ne de ye epese etumi hwehwɛ mu sɛ bibia nso da ne kwan mu esan sɛ wokɔ ekoton kokoo na yɛte wo na no ɛwɔ sɛ send information de ba Cocoa Board ɛne mfofo hwɛ so sɛ opani asomasi ana maame asomasi waton ne kokoo yɛate ne sika sei sɛ yɛde yɛ pension enti free 15th of July ya no yes juada ɛwɔ animu no yɛba be fi nhyehyɛ na se mansini a yafa no ɛyɛ ni wadubi ase ɛno wasante mantemu wase kropon mansini ɛno ɛwɔ atoye mantemu ɛna afi takwa ɛno nso ɛwɔ atoye mantemu saa mansini miensen ɛna yefi ase ɛwɔ hɔ nti every 15th no akuafo ɛwɔ saa mantemu hɔ no ɔmo kokoto ɔmo kuku a yenim sɛ kuku no yeni main crop season de aka ne ɛyɛ kakra bi ba de fi ase sɛ de bɛhwɛ man hyehyɛ ne atumi atotɔ ne kwan mu kokoto kuku a yɛbɛte saa 5% no na counterpart payment no so Cocoa Board aye edi ama won Cocoa Board de no Bensin Krache dema secondary takrade ye Abdul Mumin Isa danra brantepa owurapa address ekwadwuma okoya na chese ne atena ye office no de won unlock no ni nyina no ye strike no a Civil and Local Government Staff Association for ayenti da ye hina ye te da Closak for wose oboko strike na nenyenyem de onye bibia o sheda ye but anape meji de da bia nsu no so ka ho na wa support strike no ma strike no wa ye strike nti mara meji na hey ma abupo mbu emam my staff obiara mbei nti so obotu mu ha meji na ha ma ka abo echi nti mase won fa my staff embram so won wa akọ strike da me mon kọ strike na edwuma oda me ye no mon konkaye oh sir most bi na ado ho de mo hwe na medi won dwuma nti ona mo kumeke di won dwuma sir ahoho bi su baba ha na so de me won zehia na me won zehia na me za ma ba dwuma na wo asantemantam nso no enya de se Closak strike no ekọ na hongono so krade ema wo mo de anka wo sanka koso ade ache a odwumani kwa adwuma no wasante no na ye bibie wo ho nso de koso eni today as Closak we are on strike and it has affected the municipal because majority of the staffs here fall under the Closak association, so we are not working here.
You see us here, we are the executives, and we are here to make sure that those ones that also want to find their way here, we stop them from coming to do any work here, because we want the government to hear us and hear us well, so that we too will have a good condition of service that will make our life comfortable for us to be able to deliver good services to Mother Ghana. Nenka se so na wo kire se wo masade ne se wo mu edwo sompa e ma wo manfo na so nei on akatua ho nsem na enkoye. Our dreams, our vision is to deliver good services to our communities that we serve, and it's not for our good intention to send them away. Ne krakra mu omode nkrase fa Adom kase so e ma aban. Our employer, we are with you. 2022, you entered an agreement with us to take CrossAg into a new salary structure. And that is all that we are requesting for. Implementation was to start in 1st January 2023. And we are in 2004, July, as we stand. No show. So all that we are seeking is that hear us. As you saw that we needed a new condition of service, so we need it now. So hear us so that we can come back and serve the good people. Ehu eni sura besha adishia wo bani kroma ben mankranso ewo Ahafoano South West mensi mo asantemente mo wo bra won ehunu se nipa miensa yabo wontu okun wo mo na wo hwese de ekro na won susu se konfo bi wo kro no mu na edi sanyamransem no ko school hu akon mo kakra hu akon mo ni se Osman de se tu odi kum ngofo we mu etu na kodi no etu ni so akodi no nso ya hwe na yehu Osman ba bia afa ada se wo hye ba bi ada se enkra yi nso ompon school a ombekọ efie ni so ya asem ndi se no ye maame mo mrwafo ne enua mo ma mo omokọ afuo mu no ehu aba beto mo so sesi e no approach po anya nipa no ndi ese yenso ye kama ye announcement me ya manfo obi ada no ho so wo ko wirom kura ya hweye go so etu okura no na no de aka wira na utura nye no obepie wo so a nananom ye wa santi achim akutu ase na enei owura bi a ne ba afiri mu na kwanya ne ba ne firi mu no na mu no onde ne nam krom mu ye no yasama no nananom anim so omra me ya no Adom kase etwaso yi akoda ne papa no ana na busuafo no ye fra omo bo omo ka no se ka omo toto omo ne meyie ananka wo mo anye emu ni saa komusi kwan na saa de na ma enka gangofo how bie ma na se de di kaka no yesi brebra ma enka amane so emba se na nka omo yiri omo tedua mu din ana wo mo ye omo adwe se omo mmamrante no kwa omo nye saa de no wo mu se ade ni si ya che but ye kura ne na ade ya be si animu a meni me panifuo ne panifuo bi efi baabi aba beboa me yetimia akasemu e de ato yie na ade ma ye bom kan se ya amom ka amamre ho ade om ye no agu kuro nanimu ase eno achi no nana kofi bedi akọ enso ede to dwa se enipa miensa womo eye ne nkrofo yi a womo ene so a emununu eto womo abetri so no safo ni nina ato anananom ewonse do so o ma asam ne dadin a kanye no se ene ye nyina ya behia ha obi afiri achichi ya frefro mo so mo nyina amra ne yemehia na yenwendwene ho na ye fe ye tuyi no kai masa mpenifo frɛ no wogitum sɛ onim saa ono na yeye esi afa ne bɔne nkyɛ no ama mpenifo so atwa no to ono so yagege ne masa sɛ odwan ana nsa ana sika kakra a yedi ho dwuma yeso yehwɛ sɛ Kenyina no so na Adom TV Badwam kase na ha na bema kwan na no pay ye de asie mame fa seda no ma wo sa oje breshe bi kosoa na wadaroma ene ye nsna fi se de bonkrata no de abenne ene adomonline.com no ye de to so sima be mienu ye nche wadaroma kan ye ho ye kwaba